me kwadwo ma fa bi da ma woro bi da mane mu se da de bi so twa da de bi mu we ba ifo na bam so me be chiawo efiri wona ba ta ma mo ne se me mfa ba bia wa bontin bi mu mfa ba se bia anya sa bontin se me fa ba bontin no me mfa ba wa bontin se bia me mpempna na me check ba bia bi mu pamire ne achene bene me na me ka cho na na ene danase nti toma be ba ye gunu nyani nyina na ehu se nyina na ye toma ena zamamafo no mo na mo totoma no ma no specially mo hwe yi bebere wani bone o de toma na mo wa no asan ware sunsumu abo ho se manimfa nsusu ada wo ye tela enye on fa nsusu kura bebere kura sunsumone sankofo no bebere sa case ni bebere abamanima bi wo kura sa toma no to wi awusisi yale wan wi empa so da ntene na oba totoma na onye den toma no to ade ewo mu ni ope ade ye frɛ no edese nkyena bo ana so wo bia no nte on bi wo nkyɛn uni ano nte on wo nkyɛn so a wobetima pɛ wo de eni baabia bi ye den ɛwɔ ho o se de toma desitie wo desitie me akua e okra da na ade beye me akua me kwadwo me ama kwadwo ne nkyerɛ sɛ bema babasi akoto tomato ase gefo no monye study nka so bia ntotoma enti wo de to wo de baba to ase no na wasansuo ye kama anya fe na ko nsutenem ene spirit kwa besa ware wa chen no ebi se de ntia me kyerɛ saa no wo ne gina ma adedede wo so tumi wom abaifo suro wo esuro wo abaifo suro wo honhombo ne suro wo mena me ka kyerɛ wo ewo ye hone ya ye di abaifo suro honhombo ne suro wo enti wo no wo se me abena se de wo de sitie yi amdi begu toma isu yi saa na mabla bo me nipa dua anye den enye ade bia be ya nwunwunu ebe musu ana sunsuma wale de se de wo tumi wo mu no emo a mo ye wo se de tumi kura mu a mo de nante no saa na toma yi enye be ma bia no be yi saa toma na kire na se wanye basabasa de a be ma bia no be yi toma na kire na ono ntena ba se o de kofa so de anya adwuma ntira tse emba na ototo man free be man nsem ana oba ne nsem even ye won krofom unse mba bi no so ne nam ya omo wo saa abafi wo ho omo soso no ma niam bi toma no kra bi wo ho egu box special omo so we ya sada ho we ya sada prepare free China ya no wo India we ya no wo Benin na spiritual marriage empire so no awrade pa if it's a spirit na if free Benin ba no nim no what I say spirit na free Benin ba no nyeden unim no ti so nim no so dia sabi apamba na ne sa spirit ne ba be yeden e ba benya ye wo ma bebire wo wa tomato ene sabi enye be enye nipa bi akra no ye to yase ade a de mo ye ho ade a me kire ye pant panties no panties kra no pieto yi enye be ma bia ne to enye ba bia ne to pant o to pant ba ara so benya nkyena bo aguso ni so fitia na wo hye nti ye koto no boutique ya pe ade panties wo Coronation Park ho a ye de asram ho saa ma pieto sensen ho saa oto ya pa dru dam a pe wora na wa hye na de pie de funu de kwa adwuma dabi enye so fitia na wakoto ade ahye nipa na oton ade ama onim tumi eti ni mu pant na wo nye onko na wonsa na aye dan asom obi tim ba boutique ade otim so mo se we de mempempe we boutique wo abosom wura ho abaifo me na me ka kire wo na wo hono mani kura wo di pa ade ye ofe na abosom na ade nye ne fe nko ba wale wusunsun mu bosom tim ba hono mani ebe di dwako agwa wansane me mahu bi wo so yandoma se obebo na bemben obeden obebo na bemben obebo na bemben wansane obetu na bemben be boy life and colored me na me ka kire wo aboa wansane no obi o ya fonto obi a onye okurani plasmate for no ai masa ohu bia hwe ne en fa just like that omo ye for so no plasmate bing ombotu ano no en fa ne bete anya bete won fonto no adwuma no spirit me na me ka kire wo
fonto adwuma no yɛ spirit nti obi oyɛ sa adwuma ni bia no enye ahohom kuma ne ba ne nkyɛn ai ɛna wansan no adwuma no enye ahohom kuma na yɛ den ba ne nkyɛn ahohom bebre ba ne nkyɛn ɛna wansan no bɛbɔ na bɛnbɛn wansan no bɛbɔ na bɛnbɛn kɔ bɔfo ha ne wuram bɔfo ha ne wuram so what was nana kasa ɔbɛbɔ na bɛnbɛn no bɔfo ha ne wuram to ɔbɛbɔ na bɛnbɛn kɔ wansan ne tim ku nipa wuram okun bɔfo da wansan ne mo tiate aboa wansan ne so ntu pa abokuntunu wa ha wansan ne betima duru kuntunu anu no sei odura na aboa na kasa kyɛ fa kwase ampa nyina bɛbɔ ofidie wa